Kwahu. Afi nyankopon ya dom Kwahu Easter ne mpanifo anya jatum se eba so. Na ohwe paragliding site baby a omutu parachute na abelande Nkoko Sports Stadium. Na Nkoko Sports Stadium mpanifo de ama contract se omonhwe na omunsiesie. No kure ne obehwe se de omutu park ne so aye no a enye se anase yentimi entum firi soro ho parachute na omelande won Nkoko. Se yakoya rehosem emre so aka edidi Easter yi ano odin pa contractor was site ye adwuma de nanso se de mpanifo hunu se anase timamfo hunu se nka ese content mo no entimi nkosa eno nti afi ye bisa se Kwahu Easter paragliding site omutu free ho a eno babelande PVGH ye de akire de besi bia no ye de beto Ghana chiefo nyina nim.